Atenatini TV. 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 Atenatini TV online is double, triple, wow for you. A unplanable TV station. Upon 1 year. The pharmacy kuma. Enuanum ni adofo no mema menom anemo de hye mo ade nyina afiri ye ba pa enenso eye da nyame ode a kye ene ye memenda obo ade na ma ye nkwa ma ya hoden na senne ya sa de ahia me chia mo metiefo ene mahwefo ba bia wo bia me de nyame nchia ena me de mamo anemo ade nyina se munim din dada de wo ba metirim ye me de na me kon de da ho no eno ane African Queen ane enamo pa dompe enimu enenso atenateni program ya ena wani gusu a ye di dwumadie se de bia metena ma agwamu a me sompa no enenso massage madwa na na de metufa na ba bia ma be pie no etiefo munya abotre enyiwa fidie ni mfiri ho nya abotre se de bia me den sempa ene pa enema eboa abusua ede bremo no enenso de ba de edi twam eja twiato na menche ho na me ma me kasa nwai eye omo a omaso masene a mode hye mitimi di dwumadie e bremo no ane eye ye ni aya de nyina Picasso dadamu no ene wasesa edin no waye no Renso ane wasesa din no se wo se krom anase wo frama no ne ba bia ekofie na wuduru wo se krom nko ade a wo paduane papapa se wonim asante nkwan de prekese ewom ane aduane papapa anase wo peye ni aye kuro dua imusu aduane bia wo kondo hamburger bi wo kondo pizza bi wo kondo frit bi na wo pese wudidi pa ma ho towo ni agege wo so ye bo babe ema waduane ekọ wo hu ya na de wani a kire ya de nyina Picasso ane wasesa ni di no wase Renso ane wasesa din na ne number ena me de ba betu dwai menche ho na me pa cho ne number ena me de ba betu dwai ane sa wo ba bia na wo pese wo frɛ Picasso a ne number na gudi suwe eye 5010473442 Mrs. Subiem 5010473442 number sa tosonso eye 2002781113 me pa cho ba bia wo bia sa wo pa aduane papa dia fresa number unuru ho na waduane aye ready sa wo pa ba bia won so a eye ye ni aye die mu ahemboboa no ane wotumfo ne na ho pe eho ene ye de aduane pawe esom ti wo pe ba bia wo benya ye ne a eho ena me de atodwan menche ho na mama me kasa nwe metwa hair and cosmetics e dey na wo pa wo hwehwa winya e we Europe say yes apa e di dware say enua e di botiri say enua e di sieti e wigi enko a e di sra anase enko e di yeti na hwehwa winya bi bra PB hair and cosmetics wo be find na bi wa hanum say e free baby oil e koye cocoa butter so wo benya bi say e free expressions ekwakosi ye twist hair yiso anase upo obi obebo wuti obestyle wuti obeye wuti ama anase obe mixi enku ama ni na oba PB hair cosmetics obenya ni na bi e wa han se o hwehwe ya obenya ye e wo break 16 way numavir number 4 9000 gent open nso so a obetimi afre no anase obetimi test no on WhatsApp number 0488562101 and we the WhatsApp handle and as I open a normal one in Suswa, you bet me afra 0467667094 PB Hair and Cosmetics Unya. This your man Santiago Monami. That is my name. Call me Santiago Monami. Ufra me Santiago Monami and my also my friend. Do you understand? Me TV open and make sure the whole world Atenatini TV. Keep watching Atenatini TV. If you want something delicious, keep watching Atenatini TV. If you want something
different. Keep watching Atenatini TV. Hey, if you want moving Atenatini, if you want music Atenatini, if you want entertainment like LGA, Atenatini TV. If you want everything, keep watching Atenatini TV. Atenatini no size. Atenatini. Misama makwaba about Natini Jumedi so. Anne said the yeshas yamidi 2 jan ene or penny kessie pa or penny chenchi. And none yanini bedi Atenatini program. Said there be a me catch them. Me say me dream home at yenina, me dream home, and see a ne or penny kessie pa and them nini bedi jumedi. Menche hono. Me papa, me mwakwaba about Atenatini program iso. Ya minu aba. Ya dase se enenso ya to yan safra obat na Atenatini program yi so wan twe ya no anwo fom na wo ne ya basa wo ne ya ba bedi dwumedie ya pa chew wo bebo wudin na wa kire kwan kakra amaye Yo midin a me maame ne me papa de to me eye asiedu antwi enti ya wo me brada na aye kwabna antwi ya wo me okumase CPC ya wona tete mi a me nyini ya na mfiri kuma wo bodumase ene adweso akina na mne mu amde abepie bajo yo ye dase ene ne che so ye hwemu aye papa che se wo ya Asantini pio pa Asantini pio ntene de ye de to fom boko ye kona Asante amamire mu ye kakasa na Asante ama mate ase papa ye da wase se ne so ye to ye nsafre wo no wantwe ya no anwofoma woni ye ba bedi dwumedie na me pa che wo menche hu na me ma me kasan we wa bodin wa kire ba bia wo firi ba bia namu a wo de aba bepie bedroom kro we mu ye pa che wo dwumedie bai na wudi ni bedroom kro yi mu yo we de medase na dedi kanso ye bechia etiefo ni ahwefo nyina na yada wo mu nso akise emre tise no omde wo mre no ato atene TV na wo hwe na wo tie afutusem so a efa ho nso eba nti wo nso yada wo ase na afenso yada nyankopon so akise ye hye ye no se wa makwan a ekenti memmam na wa makwan amana bamusa na wo se yede aseda ema no na ye sanso asren se onfa dwumadie ni nyina ahyase kosi awie ni nyina domum ono nko an ye hunu na ye ntenene ni ni nyansa ye hunu enti dedi kan eno no na agya onim sha brabo mu akontu ni ade fa krisosum no mu de me hyase krisosum 1983 papa me pa chewo na nka me pese no ye de start but me pese mi hu botaya dwuma wudi ni wo bedjon ha ansan ya bekrisosum ne so you bedjon ma de sebi eja me ya adwuma company adwuma ya bi ana me sa edi mi sofo no so esan eka ho na me de wo bedjon ma me da se papa wo ye abanya adwuma mo amuni mbroni kromu dada abanya adwuma no an wo ye but wo ba ye no enam se wo hu se obo ade no ono ne ye bambofo ne ye tripejafo ntino wonyi ne totwene osa ye na adwuma wosom no honhom ene no kuremu enti papa me pa chewo asofodie yi wo chase afiri ye man Ghana mu ena ade ba wo bra kwantuo yi mu ana se akwantuo yi mu ena asofodie no eto wo wo nyame dwuma mu ne de me di frifie sele nanka me ka 1983 ena ye hyase ene asofu bebre anante se brebam na se mika mi bubodi bia na akofa asem bebre ba kakra nipa ni mo no me sofu pani pa otete me no ye friend Reverend Charles Okra Faith Gospel sofu afred nyame chenso me fa ne na ase bi sofu la nyame fa ne krensie me fa ne na ase bi sofu amako me fa ne na ase ebi sofu osu echan ma fa ne na ase bi ana sofu because they na etisa ne say yen time no wo 80s no na ye faith convention ye ask conference enti asori ni nyina ka bom edi dwumadie no enti utri anye kura wo hunu se wo ekwa asori we ana se we ekwa asori we na ye nyina ye ka bom eye nyame dwuma faith convention ask conference ni nyina na ye yo mtamu a bonki kura ba Ghana no oba stadium no washes na me ka chief washes no ani a stadium ya da se papa na chese ne dwumadi a ye didie maka kire wo me se wodofo me nko ba bia nenne enwosra
ene enwosra kese pa nene ye tomu ya tomu sra se etwi because ye hye empanifo a ye papa ebubu omudin a na kire se ye papa no wanyini wonyamedwuma nim wote nyamedwuma na se wote honhom na ewo nyame mu no wote ase enti papa ye da asesa wa kire yesa na me pa che wo me nche hu na me se busa wada woroma me sra wa eniema bi kire ya adwene ewo Kristo sum enti na natena program yesi ye tenetene kwan ya ba wo na ase se ubebie yani eye titiru obra kwantuo yi mu Europe ni abo kire nkrokro so eniema bi wo ho a e kire ya adwene bebre but me fe question person busa ne say ye kase nyame nipa hwan ani nyame nipa ye kase nyame nipa ya asante kasa ase ekire se obi a ogina wo se nyankopon nsi anamu de nyame pese oka ekire nipa de nyame epese ode eba nipa so no ono ana nyame de fa ne so ema no eka enu ti ne ka se nyame nipa because oka nyame adwene Bible say de onyankopon asoma no oka nyame asem enti se ekoba ne saa esanse na ogina ho se nyame nsi anamu ni nti no ne maye ka ne se nyame enipa na eni o wiase nyina de onyame oboye nse o hwe first o kan John 1 no 11 and 12 no cross o ba ni dem ni de anye no ba dodo oje no no ona gi ni din ni di ye no e na o ma wontumi nse onye onyankopon ma that means ubetimi agi nyankopon adi ba ne nyame etumi no na eni uso e na abagi nyame adi o se de ogi ni di ni ogi ni di de ogi ni din ni di ye no o ma ni tumi se onye nyankopon ma enti enyina ye nyame abode de nanso ye onkrofo bi a nyame na angasa ate won ho amo nso ate ase me nyame kasa efa won so sankrofo no e na ye Yusuf din bi di ma o se nyame enipa. Okay ye tiefo etinete sa asema ye papa eken mesramo ene de ye wura honhum ni mu pa because ya bra kwantuo we mu no Kristo sum no etete ye ama ye nyame sum no aye bibi e wo ho sede ye papa ekire mu no wose nyame nipa no enye se eyade a eye nsunsun ye bia enye nsunsun ye bia na ye de obema no ho kwan ama nyame honhom atena ni mu no ne nyame efa ne so ekasa no ene ye frɛ no nyame nipa papa ye da se bebre na me pa chewo mesa busa wo kakra se ye ba akwantuo yi mu ye hwe Kristo suma ye de toto Ghana Kristo sum ene akwantuo yi mu Kristo suma ensonson ye ebei ana esesa efiri ho yo asemuri asem kese pa no obusa ensonson ye de bebre bia na ye nya bre enchechire ni nyina mu ensunsuye bebre wom ensunsuye a since me babru chire no mahunu no a edikan ye Ghana said de na me dikan ka chose ye faith convention ye as conference sa sofo a me bobo wo mu din nyina no me ni wo mu asori nenso me sofu pani sofu Charles Okra a oda faith gospel ano no dani sofu benye o mu ni o mu nyina ye namfo enti me nso no o mu nyina ebe ye me papa enom ena ba bia o mu obia no omu koye bibi omu bo minso mesofo amane mesofo nso bo omu so amane na obi ayi nipa e de aba na omu de akwa akoye adwuma no ba me babru kira nsunsu di kan mahuni se asofo ni asofo nka asofo ankasa eni asofo enka enti enya abru kira nka mehun se sofo bi kura wo krom na asori bi wo kronum for be 5 years kura no nim ba bi asori ne wo abuchi na mbehu bi ye da se papa ene de ye biebie kin no atiefo mesro safe na wo so abedwon ye ne a enyiwa fidie ni mfiri ha munim sa mode hia ma de nyina meji ma adwase ya ene panko na mede bremu ene yesi akwantuo mu nsem enti ne yesi ye frɛ yesi de wo twa sanatene de wo twa sano onim sa na chia mpa cha omra ne na ma remfi na papa mpa cha ma musawo kakra yesi sankofa yenchi me pa cha ma musawo se aha no wo asɔre wa ha wo da no na ya asɔre bai na wo da no wa ha yo ye bai no ye bie nsɔre ni bi na emun sensem ni ade ninti ma ye jai se me de start free Holland Rotterdam okay na me de start here many radio stations be bra ye adwuma nti ye ba ha na ye be start bi no na e ko nanim na enyema niema bi
ebe mu ana wona won krata ne wona eni krata no na ntiase enhyeda emmem se ebia na dwumadie bu ani po obetimi adi no na oni krata na wona won krata no ne wo ko se adenti na omo na ade sa nipa no ya adwuma no na onim se ya hasite kikiki kakra bia police for the center na me society dia me jemu na me de ma o munti me ne assemblies for na ebesom ye ekopim se yali de bae a yentumi enko asori ebio medase papa medase bebre Christopher ya wo problem wo yesi yesum nyame ne nyame som no de ya wo hawo ya papa asem ba ko a waka atoma koma so minim se wo awutie mi no asem wei atwu wa pensu anom enso da so hye menase twere comment no hu hia me pa mesro ma daroma se kroyimu ayo wei wo mo e won sekan ene wo mo mu ni sekan koso won soli bebremu enya de ye papa kan koso won soli bebremu a ye adwuma sabe yenim se kroyimu obi ni sekan a na chese ni hu ni mfaso da bi nyame adwene mu ene nyame tirimu po no wo de wo ma wo bia botaye ene die nti a wo de wo bia bedua asase so na papa mpacho me say about na wo kan asem bi se krowe mu na ma hu se asofofo ene asofofo enka me pacho wo baaye no adie no wahu ana asofo bi yi bibi kire osofo bi tia wo na so ene ma hu sa de ne se sa wo do no eni krodua we mu no yo se me kase me ba kontumua from Holland ba no sofo bi atia me na so ana atro obi antia me na so na obi a menim no se oye sofo bia no me ne no kama na mi bia asori ni bi enti madwene ye me sese de tete me Ghana no saa ne tie enti bia obetimi ayivate sofo we o me ye program we me ye invite o mo sa ba o mo no mo ye program ko obi invite o okay o mo ye bia obi anu obi invite o ba wo invite ne dia ono obeba fa wonu asofo no ho ne de e wo se nka wo so utumi ye de eba bie enti me hunu se na asofo bi no enko asori foforo edem aha no ne ma me hunu se enya de a unity ye nkabo mu no e wo asofo entem ena bi ti se de me kan nkrata asem no nyame djuma eye hunhu mu adjuma no ye kese esene hunamu adjuma no enti adjuma bo na de ma obi a ebia na se nipa na wo de ma na wonim se obetimi aye adwuma ni yie nyame suro ewo no nyame humu bia na oni krata na omo krata no so enti asia sa de ntina ye wa na de se nipa no so koye na edinsem no ba enti wo be komu no ano na asem no etiri na gina se omu ewon krata ni ntino omu wura so ni ru sofo no kra so eka ho aha enti ayama asori mani bi kura timi kasese odi sofo we ba asori dem ma be ye program a ye ma asori bio eno so eka ho ebi ene ma mi kasa me da se papa na chese ne Kristosom no aye kokko football bo wunu anu ma ye mpa so aye ntete akokko woku obi bom but obi nkoni bom but yesi nyame som ene Kristosom ne de enka yese ebusunya baako ye nchichem but enne no se yesika ni bro se ya kwantuo mu nsam o se ye de yo ye ma nchichemu abe mesro e ma remfi satna tini program ene wani gusu a wo hwei enne minim se me papa wo woni pa bebre woni mu a opesi wo puma ye na we die we ya hyase o we ya hyase numu nsuo na twen ye na afe ni ye be wuram ye be dosuko e wo bible mu aba me ma me kasa nwei na me nkasa pi mesro ma remfi se dwumadie wo be share na wo be comment na wo be subscribe amaye me nche hu me twa me ho me ba ye be sa atwaso Atini is great. Atene aboa uniform twasini. Atene aboa uniform twasini. This watch Atini TV. Okay. كلكم روحوا شوفوا Atini TV. Mesama makwaba about Natini dwumadi so. Sɛ da bia sidi dwumadi ɛyɛ ma remfi se wo paduane papa wo se krom ana wo fra kwantuo mu adurufie na wo paduane papa dia e ma remfi se Picasso restaurant ami no kasa ye ni guso ye kasa o mo number no enamase saa so na ante hawa ono so wa kra mokola
mesro uduru akra no wani aye ontotontoto na wo pa aduane pa di ama wo kra ho atona me pa achew saa nso ante hawa wo ho ono so number no enamase e ma remfi so sese wo ha wo amane bi Kristosum mu asetena brabo yi mu wo bra kwantu mu di ahya wo so a wo ti ho nisuo no ye number namase wo betimi afa number no wo frɛ yen wo boye punu mu a atenatene de ye pono abia ma obia ye beje wo so ni apepa aniwa mu niso ese ye di ni kura e kame aye se ye ya asesa no maka se atenatene no ma je so se ye pepa aniwa mu niso ane ntie ma remfi me ma me kasa nwei mesa akom papa so ni ato adwumadie no so papa yem say ye konu musu aba no na o kan about asofofo asem said ye wo ye dwumadi o to nsafro obi ma nanso obi pesa wo ba ne die mu no ye hu but ade ba ko a ha ma adwene so ne say yem say asofo bebre no ana bible mu kura no ya te ye hu say yes eni kwan say oba ehye be ma ade na bema so ehye oba ade but akwantu imu aye wei papa hwa wei eni snow bebrebe yi eno chiri nipa adwene pa wo Kristosum ye shetra enti eno no esi Kristosum kwan ya na because e say tra no kwa ye hyeko e de kwa asori de mu nyina ne nnwuma so nkwa timi pa achew wanyini wonyame mu na wonyame mu nimdie de ye pese ode wadwen kire kakra eto ho maye yo mini aba me dase niema bi ho no ma o se nipa timiti ase o Kristosum e wo ho mra enye esom a obehunu se ye anigye nti amra esom ena ye wo niema bi nso ho no mo a Bible nansa niema bebre ewum ebi social bi revolution niema revolution niema bebre ewum yemfa ne se ye wo ye kroma bibima mu no ye Ghana fo yenka se Ghana no be ma na ye fie no eti ba ubedu abruchira ha ye so oba na ye de na ye fie ne ti enti sa no be ba abruchira na se oma enti sa obe ba abruchira di a ye beto wo no mo weda no e kire se untimi fasket enante abra snow ato ana bi nso opese wo ye fast ubetimi ahye jeans trouser na wo de akọ se wantimi anya sa ne mana kro no wuntumi entinem enye emre by weather no na e kire wo sa se sa na etie enti ade na wo de kototo Bible ho se ma oba anhye be ma de na be ma nso enhye oba ade dan na esi yenti a sa amra no e baaye dan na esi yenti e de sa amra no e ma wo mo eno na wo so hwehwem na wohunu na wamfa niema bi amachichiri nipa bi untimi ntina abruchira ha se obetena ha ya adwuma akwa aba ambulance emfaw abra obeka se wonhye jinstra mana wonhye tra ambulance be faw because winter time na so hwesuno na so obehye skirt e de apie dia hunu se wokwa no afra ambulance preko enti wo me mafamu die sa niema no nka entia Bible ne mra ba bia se oba ebehye trouser no Bible ni ntia medase papa asemo ye aye kan etum futurogu Kristofo ani pa etum futurogu Kristofo ani ye da wase papa na se maka adofonom me ma me nuanu maka che say atenatene program de duru memenda Europe time 6 pm a enyi wafidie ni mfiri ho na ye bie ma adwunem sabio kafrache ye bie mu ani wo Kristosum mu ewiase abrabom niema a ekoso e wo ya abrabom no ye bie ama wo bie atene ho ase se de be ma akwantuo mu ana se ye man Ghana mu Kristosum aye yizama ye ese ye kamia ko ye se Kristosum no aya adesoa eso yen ebuye kom enti ye hia de obehye yen ama ye kom adwe yen ne yetimi asum nyame ye papa medase sene wa kire me eniema we enum nyina asim nana me se busa wo se yade yi baaye covid yi baaye ama Kristosum atosini ana se Kristosum da so gina ne naso medase se Kristosum esinto ene ni naso agina no de sise bibia etise ne a etia na yare ne de nsesan ye kakra bi na abamu ene se de bia ye behihia ye ho ya de sua mu besi aye no eno na entumi enkosa
eno na ama eniema bi atosini kakra wo esom no edwumadie emu ba esom na ankasa de entosini ana eda so ejina ne nanso because onyankopon ahode no Yesu ahode da so eye adwuma nyame tumi no da so eye adwuma na emom se de ebehyiehia ye ho no na eno ne so ate kakra so enim se bresi mu no nyame bebie kwan na me mafamu de ya na saa yare ye weese no me da nyame ase ewo ho se odi saa yare we nso abetwam ewo ewiase me pacho wo edi nti na wo da nyame ase ewo saa yare we ho de nti a me da nyame ase ne se so ohwe ba bia ne nipa pagya krisosom de ko wo wiase ne de nipa de wiase we tumirika na minim se de na hu ni sifade se dru se asofo kire ne ma ye wo sika ye wo ekwan nipa de omu nuanom enam so ne nipa de wiase yi tumirika enti me gidi se no ka ho bi na amasa de we ya ba atimi abe silence bibia ma bibia ba se de stem nka se me de se ekum nipa o but ubedi adanse se yare ba ma wiase adwo ewiase aje nhyebi aba wiase ama eniema nkene nipa pese enipa nya ya nya no se nyame kopon na nkasa tie nipa se munye saa ena kwantuo untimi nko ba bia se ene Belgium ma se ene Saturday 27th March lockdown sign a started hwe Holland se dom si omso ompene ombekwa abonti omni police for kikri na wiase ko nanim dodo na nipa de wiase ko nanim dodo ba se nyankopon sa reset wiase or reset wiase kura se obia na obetimi aka chem se wonsuro bibi o wiase we mu sisia na de ba ko me nwanwane se nyame wa adifo bebre e wa asati so so kan the book of Amos now say onyankopon nye ni biribi diso yi na gina tu adi kire ne nko adifo no ansa yare we beba obia ni ho a ohunu ye eno ni asama papa nka me ba bebusawi because yes asi akasa no di kan se nyame nipa ne de ode ne ho asi wo no odi nyame mransam so ne nyame fa no so kasa enti yade we yi a e ba ya ekum krofo adifo bebre ba ye we nyame amfa wo bia so anyi ankere wo bia na no ye di entira ye boni bia na asa ye Kristo som no enim minti kase ye boni ebi on se tore bia woni nipa bi te obesuma no akoka asem obi amfi obesuma no akoka asem obi amfi afi na abo afi so ke za na tie kwada me ankasa me ye de bese me ye no se wo hwe Jeremiah time na otu o mindful bonkoko no munti afi na Jeremiah na osu se ade anyame ka asem a kire me na me be kanso amunso munye de muntie sa na ye pen so ekoduru ye ene nyame si da bi e wo se me amisane na me be ye made because adifo ni bi me ni omnam na yiye niema bi a afi kura de me ka asem kirom kura nipa entie because of niema omo ayeye no enye so oye odifo oye difo but niema bi a wayiye nti no yemfa nsisi aye wahai na me ne African Queen one African Queen say okay onko ka asem nkire brother bi mame enti African Queen say me nko ka kire brother ni say omra me ko am ka kire brother say African Queen say brasisia African Queen here nipa ne de but enkra na ode maame no nya saa na me koka no enti ye wadifo no bebre wo sisi a yampa so omu ye adifo ba nsem anyame de ma wo mo no omu dane no omu ka fufuro enti ama nipa nyi omu ni na nyankopon si da bi mi ankasa mesane so hwe yare ya doctors ni ba bi e free asofo ni ba bi e free adifo ni ba bi e free enkremofo ni ba bi e free abosonfo ni ba bi e free sisi ade se adum ni adan ewom se start wo China de edian ena de ade ne baaye reason ti ayenya anu aduro no eno no nanso nim se nyankopon bre semu no o reset wiase na akodo ba bi ofiri se ba bi a waduru die nipa ntimi nsame ho a nyame na be hu kon de ye befa so ya da se papa nyame na be hu kwan a wode ye befa so minim se me papa de enipa wonimu a wo pesi wo puma agidifo wo pesi wo pugu wiase ma wiase nyina atene nka ene me papa asema waka no wa bie mani no wa bie ma adwene mu e wo Kristo sum se ne matoba ha wo Kristo sum a ene wa kenya me e wo mi Kristo sum minim se won so se watoba ha won so wa kenya wo e wo Kristo sum mesro e ma remfi atena de ye se ne pa ne de bro me kasa atena a geme so die wo twasa no onim se nachi achia ane mi twa me ho na maba ama me papa apensu aguni minim me ba ye beto aso
Atini TV. Atenatene TV. Atenatene TV. Atenatene TV. Atenatene TV. Atenatene TV. Atini TV. Atenatene TV. Atini TV online is double, triple, wow for you. Eye unponable TV station. Upon wo mo anye ye. Da pharmacy kuma. Ayase. Mesa mama kwaba about Atenatene program iso. I hope say when you have better pass something to us or eti ane and na ye papa wa bie ya adwene mu wa ma ye ni abaye ho so and na asema waka kura abomi hu ye coronavirus ya asema na ye kan ye ja ahokobai enti papa coronavirus mesa aba wo so enti sese no eye ya so twe ana se eye de na ama yade we abesanka wi mini aba me da se me kase eye nipa so twe a no de na me mankani yie but de me mitimi ehu o minim de ne me adesua mu no e kire se ba bia ne nipa e de ewiase kon na nyame mpene sa de o se nyame pe kwan bi na otimi e reverse no na oye no se de ono pese enko enye ye time nko bia ye time na coronavirus Sodom and Gomorrah or the uja and of course because na a D4 but or Casamua or Monfa and then I'm saying Monfa, the Amia Maya, the Amia de Mepe. But a moon of trembling into you say, or the Johnny into the Johnny Sambi, we are on Feja because say, or be ya debi. Now, Obi or Betty Biasum be any chi. Meme dear me Gidis a sardian and Yamia day, ayen. Because be a na softwobi, and near D4B, as in Pakafobi. Abusunfobi amampanimfobi eskafobi edi wiase krono komo ya di wiase afri nyame nsem ena nyame si da bi me na me ball ma ade momo de me de mutena mu se mo hwe so na mo ntem ma mo ani nyi ba mpese mo gi free me nsem a meje ma ade back kwan obefa so obeji wiase back no eni sa yale we na ode aba no enti ono abeya koduru ba bia me ka chose beduru ba biare we ye mo din kran ka asem bio ye money din cancel bio because nyame reset wiase ko ne wiase kom Ricardo do hwesa ase e wa kura utimi de car nam yeso akọ over speed na camera ta na etwa because kilometers na omse ko kwan so no wakọ ama na aboro saa enti o se aban ne pe kwan bi obetwe waso eye saa na nyame ye wiase sese saa niema wiase aban panifo agigi atomo ye nyame achiwade niema aman panifo bi susoso amaye woska esha amaya eniska se wo munya ni ade amamu mutumi ye kunkum nipa ni ade no na wiase kom Ricardo do nyame si da bi nya saa na mde wiase mam se momfanye mepe kwan ya me stop bibia enti nka wo hwemu a coronavirus mi fa se ni 1 year mu ani no se nyame anyensa nke wiase akonanim be 4 years kura sisa mo bi o plan 2025 to bibia akofom enti me de me gitum se nyame ene pese reset wiase ne kwan a ofa so asan aye wiase yie no ene sa kwan we ya da se papa e kwan a ofa so aye ewiase yie no ene sa yade a eni adure aba beto yen ne papa me da wase ene de o ma enwosra no efro wo me so me ti anyina mtimi se me honhom afro ekọ ado anhema no anim papa me ncha hu mi se busa wo me pa achew sa ya de Christosum ya man Ghana mu ene ya hadie ya kwantu mu Christosum etoto ho a se basa me nu anugusu aye kasa sesi se wo bo ade no wo sane fom a wo gidi se akwantu we mu ye ya kwantu ye bra akwantu mu ye Christosum no ye betimi akọ agya na anim ana the question bi ono mu a niema bi o kan Deuteronomy na o se niema bi ono mu a yendia but ebi ono mu a eni se ye hunu manu ye Nyankopon ene dia enti se ye be obi be ko nyame nanim se obi nko nyame anim no eno ewo nyame ne wo na ade a minim ne se ana se de Bible na kyerem se nipa bia ho siesi a wode te asase suo no ena ebo kwan ama no se wo be ko agya ne anim ana se wo nko agya ne anim enti se wabrabo na wo bon eso agya ne ni dia eno de metimi aka se wo be ko agya ne anim emfa wo ni ba bia wote se ye ka se Ghana eni abruchire dia na nka ye nka se Ghana mpo no mo wa kurase no so omo so be ye dey
enso obi betimi atena akurase a obetimi akọ agya nanim obi tin takrade otinkran otetemoti kumase na wantumi ankọ obi ti abruchira no wantumi ankọ obi ti akurase eye wabrabo a obo se wo ye Kristo ni no enye baabi a wote ena nyame de bejaje o enu nti na twere ne se atemu onu mpo no ebe hya ase afiri onu nyankopon efie na se hya ase afiri Kristofo no so a wo a wonyini wo ebe wie o sei enti enye baabi a wote ena o se ye de jaje se obekọ a dumuna mu anase wo nkwa nemum usuban a ekura wa wo bo eno ena be kire se obekọ anase wo nko yemfanse ye ti abruchira he se ganti akra wo se ka se kan sori o ganti a eye Ghana fo a ye nya kra be tena na se eye ebenya ma Awurade adidi nu ne ko nsori ne ko esa sori be na ko Awurade adidi okromia ye yi asori adidi afiri asorim e wa abruchira ha obi a ote obedi madanse obenya nsori be etu pa omukọ Awurade adidi sofo da asori ano ye nkọ Awurade adidi edie be nti ena Awurade adidi ka nyame adwuma no eho title so eka ho na mum title de eka ho asem da bia but Awurade adidi de ye moso eduru hono ma sofo betimi ayi no wantan na amaso papa mpache ho asem we ya wakan sa title asem a waka no eye asem a aye meka se owie ne ba ko a eda Kristofo so e wo se ye nyamre e wo sa asem we ya wakopagya abai na sa title no wo kire ye mu minim se wanyini wonyame mu a wonyame mu nimdie yi de se de tie bia nyame bema ho nimdisem ka ama wo de abie ya adwene mu tituru ne me amete yi entitusuo dudu no akanfo ye kan entitusuo dudu e na broni so se title se tight e de meka bia mesemo fa ne sa tete ya brabo pa nti asem we yi a wakan de minim se ye de ya ye besa nya no ho mere ne ya kire mu yiem se ya ye tiefo ne ya dofo no ye ntosini ewo sad sikatwi anim enti papa me da se pampa cha wo beto wa asem na wo kan so ama yo me so me da se na tight de duru a ye beto ye bo ase na ya kirekire ne mamu ebebre me wa bia obitimi frame no one me adiscuss de na adwena me kirekire ne mamu kire no na otumi ati ase nipa bebre agidin se won ya asofo bi bebre agidin so mo ya difo ebinum so ni din but adom no so ye de ekura ho mo se me ne wo kase se nye se ebi a obehumi old burger obehumi 05 ana radio you satem Rotterdam ne ne ma so wonim se sofo bia so wo baabi ba yenso nyame adom ye wo ehunumu no wo Bible no yenso yenim Bible because ye de yesua Bible no Bible yankenkan yesua nti ebepemre na yaka eno so eho asem no but de ye ka no enyina ne se ekoba ne se enema mienu anaso obi di enema mienu agyawo se hweso mame naso wani gi baako sene baako a na wo ya anya yinyimu nti se ye gi title asori dem asori bi ye gi title bi o so ko Awurade adidi but asma me kan mame se ukọ Antiopa chini wo abrochi nkro nyina na hwe nsole a omukọ Awurade adidi enya adwuma wo abrochira nti se me si me na medimu anim me ko na me de mra ma mo se munye na mo fa nkai me wo se no de bi na mo fa ntutuso dudu mra na aduane ntena adekuradan mu de no de wo so aye de wafa obede no afra ho sofo obeden eno afro sofo so se anchira se osomfo enti wu na nkasa no wo som enti de wo som no se sei na media gya wo se hwemachi se obeya amame wo se wonye enti na no asori na wo ye ana se bi skantina wo ya asori enti e wo se ye ti ase se ya bro kire ha som no e da fom kura ye ne e de som ni free Ghana no ubedura omo ya asofo ane da bia problem oni ne ya adwuma ba ko mienu na opekon bi na otwa oyi wafiri ho because enema na ono oye no oye se de be ya obenya asori mpanifo na nimu adom na watena asomunu mu ba enye saa ne ye no pause ono akonkosem onimdi so tiase
enso eniema bi wa Kristo nti obusa niema ni nyina ase esum na so ade that means say edurumre bi anokora sese wo ka no menhwe de wunya firi baabi ne ka nokore no e fa kire nipa no enti e wo se abrochire nsori e hyase keka wo hubom no mo pagya Kristosum ni siwo se de etie wo fie anase Kristosum na ngasa no etie mini aba Bible etore bia na me ubusa obi krashi Yesu wuye de enti no sori ya na amanfo se obe sori se be nyankwa eye no kro by to me de me mafemu no de nyame abie mani e wo twiro no mama hu ni se Bible enti na Yesu sori ya te papa ya dase ya papa panini pa ya sofo panini ba ko pe ya da wase minim se ene da ya ni ya sofo panini ya de nyina e hwedwumade ya se wa wonim se kakra ba ko pa ya hyase wa hu nepa e wonimu a wo puma ye mi wogigi wo nyame mu se enipa wonimu a wo pese wo pugu wiase e ma wiase nyina ehu na ya anyira e kwan trenene no enti me sra mu atenatene program for madofonom matiefo munyamre e ma yen e ma refi se de bia da memen de bia Europe time 6 p.m. near the dwumadie we e ba besomo e ma refi se dwumadie wo be share na wo be subscribe na wo be mia adoma no so ama yen yes ro papa enedie adomu no ene oba de adawroma enene ye de dwumadie aha na ye de beso minim se ne pa bebere wo ho a ye besa atoa so entimi pa achawo wanu di sem kakra wo de to ho ama Kristofo titiru ene yakwantuo mu nyamesom kakra wo ho a wo de bejaye no ye pa achawo e kwanda ho yo ansa na mekos na mse me ka bibi fa Bible no nti a Yesu sori em se ka me wie ho na na maba de nti a me ka se Bible nti na Yesu sori no se onipa bia dodo na obewu a na waye ne well na odi ato but esan se owu a ontimi nsan so obi owu ska obi owu nyansa obi owu tumi etimi si Samuel no because do ye well na nkasa no wawu aha by say Bible no ontimi nsan because do ye otro ye no otiase se Yesu wu ye wanso nka Bible nkombe sesam nsem nyina papa mpacho dira ho na na dia ba ko papa asade abetum die esene da bia Bible na ekura ye no a ye nim se eye trede keke nyankopon a kire edi agya ye na ye hweso edi na nyame anamo achi no se enye sa na tie o enye sa na tie ene ye papa wa bie ya adwuma bie ye ni ankasa se wo pese no kure etna sintine se wo sore ye na senka ene nka ye kura de tuntumfo ye ne nka tuntumfo kura emrofu yi omo de dikan ko matum nsem nyina aye photocopy foforo papa ye da wasese ne watwe ya adwene ase bibi so asema wo ka no me fani nyina bone tofa se ye besa atena ensem bi a wo ka no so minim se ne emere ni so ye besa nyamre dasene ni atena se na wabie ye ni na wodi ye ko hunumu ankasa wo ma ye tine ma bia se ne hu ne ma bim nyame nhira papa na o ma wa adom nya kese amen unzu nyame nhira na kakra meka ne se ni titu ne ani aya ba akwantuo mu e wo ha na ye sum nyame no ye nhwe tete atempon no na ye mfa so Bible e kasa ma ne ho Yesu ni wusori etumi no edaso eye adwuma maye ma eniema bia nsisi akwan na ntwen emfiri Kristosum mu sene ana ye sum nyame e wo Ghana no na nyame nim se ode wo ba bucha ba beto aso kra asensa enu nti na wo anketomre bia na skad beto aduane adi kra na bi ni wo no ene ubie frija na aduane na etitigu nyame pese o ma hu se ono aye bia mantu nso ye bi efa mano ema bibia nsi kwan pause kwan bia mai emu atamfo edoso ema bibia mu abam de nyame aka cho se ye no bo modin ase obeye na ye nuanom so a ewo Ghana ni titiru eni asofo a efri Ghana babu kira ha be ye nkrofo o maame na eye o maame na eye ye papa no nye ye da asemo nyame dia ma omo meka no mbe create conference esere omo nyina aka na coronavirus na ba no se to bia ntimi mabio eno abeka sa ne mane mani nyina bio enti omo ebejo omo 500,000 no wa se obi asika wan de ato no eno omo adwunum de bi kro obi nipa no yeka se one no enye oye no bi kro one no aye kama won fa nyame asem no emre yen
because come di nipa e wo ha ti mesere wo mo se nyame ya adom na yare ekofom na wo mo ba wo mo fa nyame asem no ankasa no emfa mre ye ne a ye ti aburukyire ha se na afi wo mo ho no so a wo mo sum nyame ne yie no wo mo sum ankura mu sa no na Kristo sum de edi apere ye nya ne o Kristo sum Christianity is older than Islam for 500 years. And the challenges are edi. And the pie ni ade ni we no mo bia ma ni mu na bam. E strategy abonsam so faso a obetim dia twu gidie no wadwu gya no ano. Eni so wa brochira ha na asori na wokọ no Awurade didi ne enko a bomodin anwan ne yeton. Eyi no aduane blood no so yeton pebi na ye waade enema bi ofise Kristo sumu hia no bomodi so betimi aye saa nema no ene konkron brands betimi abo de ama Kristo na eno ne ade a ehia ankasa yeda se papa eno ne ade a ehia konkron brabo ene ade ehia mesra mo maamenom meba madofonom ene ye papa wabie yani wabie ya adwenimu minim se asem a wakan wabobi po wabobi popa nka ne tetene ye nananom omobo aboso na sede omusi na paapo nim baabi eska bi ya hye no minim se ne won so saa na wafa asami abo na aboso e de abo wasene mu se wo gira ana wo fom kwan na mesro ma remfi se obehwe wasene mu na wasane po no na atenetene wabrabo medamase se na wunya amere e hwe wodofo wade nyina papa me paacho e bia wo adofo mienu bia wo pese wo chia wo ma e kwan da ho you adofo ni de media buru bebre kura but de betumi akanse Awurade onhira obi bia ohwe na me yire fie nya konso Awurade onhira no na me mai wa Roda Favor Isaiah Ima Awurade nhira mo na Bishop Asensu bedi ako ono na kire made o Bible school o Shiloh ono so Awurade onhira no Bishop Ade ono so Awurade onhira no ene mi sofu penny sofu Charles Kosi Okra se de o bishop Charles Okra ene Reverend Yike Benese o se wioso me chia o munyina yeda se papa na we de mpata ya sesa nkofa yenchi o ya no wakasai ebia no obi epese Bible mu no odomu sukoyie ana opese wonya nkyerɛkyerɛ pa bi sei ekwan da ho se nipa no epese wonya wo number ana se wone udi sansa wo so na ekwan da ho essence ye atene TV so na mafa di sa adwuman no so bi wo saa openo a ohu atene TV fo na omo ne me enkasa na ehunu ko ebetimi afa so a ebetimi a cheche saa nipa no na ekwan ofa so obete Bible ase obetimi asua Bible na obi ntimi fa Bible nsisi no ye be kire no nti o de fa atene TV so a baby am obia no obenyame yedase papa yedawase senne wabeboa yen na atenatene dwumadie ene wabema yensem ache nufusuo ensem a yede boye bra ya brabo ebedimu ne be kire ye Kristo som no ebema ya namon esisi ye ne ya nwetiri emfiri kwan no ya ma obi emphasis ana ne ye nan yedamase adofo adabia animu di dwumadie yedamase ene die ye bia ni kakra bi enene da ye ne ye papa atenase e wa atenatene program so enne se wo hwe Bible da me papa animu a na nka ye ko Bible nimu a enne me gidi sensam nka wo wai ni suo se ya minim se da se ne ye bebo awura Bible nim enne de ye bia kin no kakra bi mesro de wanya no bonepo e wo wasenim na wo ta menamu a wasane na akire wo kwan pa no medamase nyame pa dasene yebehia e ma remfi se wo pa aduane papa pa dia Picasso wo wokumase ahemboboa no otumfo na ho pe wo pa aduane papa dia ukọ a wo bedidi sanso e na ante hawa wono nso so wo akra mokola nesa komdoa hu ante hawa wono so obegige so obema wa men omo numbers enam TV ne so baby a wo hwe bia se ye YouTube Facebook baby a wo hwe ye bia omo number ena etwaguo no wo frɛ number na duane bia wo pɛ bia wo bɛkɔ no na ye ready ye damase nyame pa dasene ye bɛsa ahia mechiachi atenatene fuo nyina saa na mechiachi mentie town fuo nyina mechia maade nyina medofo ba akopɛ me papa Mr Bright wone wo yere Mary Opon mechia mo baby a mo bia nyame hwɛ ye so ne nyame mo ye ho ban nyame pa ye
yɛsɛ ahyia bye hair and cosmetics ɛdeɛ na wo pa wo hwehwɛ winya ɛwɔ Europe sɛ yɛsapa yɛdi dware sɛ enua yɛdi botiri sɛ nua yɛdi hye etie wigi nko a yɛdi sra anase nko yɛdi etim na hwehwɛ winya bi bra PB hair and cosmetics wo be find na bi wa hanom sɛ efiri yɛ baby oil ɛkɔ yɛ cocoa butter so wo benya bi sɛ efiri yɛ expressions ekwakosi ye twist hair yi so anase upo obi obebo wuti obestyle wuti obeye wuti ama anase obe mix nku ama ni na wo ba PB hair cosmetics obenya ni na bi e wa han se o hwehwe ye a obenya ye e wo break 16 way numavir number 4 9000 Ghent open nso so a obetimi afre no anase obetimi test no on WhatsApp number 0488562101 and we the WhatsApp handle and as I open a normal one in Suswa, you bet me afra 0467667094 PB Hair and Cosmetics